wo wuntimi ne otumfo nkasa so otumfo no kasa se ne nana no onche wo se kasa no kasa no fa kwatena bonten ne boni dindin ye e won totofe wo mu ade wonum mu nipa na bibie no wo mu buo kwatena hokobọ kotoko hene din na bo ajingo abo gabon odikro patapa asu din efra ye wura din wa bomusuo na abedane na wa bojua bone eyechi wade se odan so abia bo ahumfom so waye eyechi wade esase gabon patapa dikro kobra owo mpanifo ne nkonya ho be mi hu ni mpanyini betim ba kumpo ye wa babonten abeka kire mamu a ene mrantie ne maba wa wono mote media yi so edi atam eka nsem akase no empokura se munyai ne mu ye no na yi nyina yi nipa baako na wo tata mawi a wonua bo bia emu baako mpo chese wo mu nyina ensem hu ne nsem bone ne nsem fo ne nsem kankan ne nsem fura ekoso ono mo fuwa so Memwakwaba eba Skeleton Man TV. So Skeleton Man TV ana wuji. Se we your first time and you pomodia subscribe. Mia notification is so send anytime bia ye di video betumuno won some sabekan when ye bia sure we should ya comment fa ho. Chire wa dwen efa video no ho busia like video no na share mo bia so enya bi hwe. Me da si bebre. Abusia enche bia ene beto dwa se skani bi a free and kranza abusia for ye frɛ no Nick Danso Abiam abusia ofre bron champion youth no ene nipa bi a omu free asante mamu ene bloggers abusia for omu ka ho ofre omu se okoye den okoka oma bom o preach peace eyentokwa a kire se ekoso ewu social media ne so ene both side atemdidi a omu ye den omu didi ahemfo atem eno na ofre omu ene omu kohia ye a kire se eno ma bi koso a ama asantefo a kire se omu wo social media so a omu kuma asantema na busua egufuo aba ankasa dia kofa egufuo no aba no eye enipa bi a ye fe no prince abusua bron champion youth no oka ho bi abusua fo so ye video no okasa or refer to otumfo abusua ne formal name edian ne different no ansa ana obeden obeye asante no eno ana different otumfo na omokoshia meeting na senso the way anu osi kasa guests bia na oye no abusua amani pebuo fu papa ana osikani abia mu so abusua fo amanfo se enye sa kwan ne so ana nkoso oye den odi pre peace no na momu no obia nim nipa abusua okofa santokoi ebaye sa nipa no de betumi ama peace aba ne se said pan or the achao pabeden ebebre otumfo because oni otumfo any the same level na wako kase wako shia otumfo akoshia se nipa no eno maka asundue mu nsem enti se wanfa achao pa ama na chese wo osikani Nick Danso Abiam no wanfa amamre kwan so ana wodi ye den wodi pre-peace ana omu so awaye den wakoshia omu no omu kura no edi etumi ana omu wa omu betumi akase asundue mra anase ma asundue emma ebusua evangelist comfort fosu nani abrepa de course no okasa fa ho ntimu de mu mienko ni enkotie evangelist comfort fosu ewiano If I what to say. Oh, had the man will be poaching. Sir, but what to say. As a second, Muhammad cry, sunset, Chiname Kojima. It's in cry, second, but life is you. I said, dear. My pop in your said the king platform so but me won't tell me yet. Ewo adem pesa me ka. Na don't really what me can you born say the da me can. Me say
Ye nyina ye hu nsɛm a etwagu. Ene nsɛm a edi akɔneaba. Ɛfa ene nhyiamu bi ekɔso. Ebi ankoso ne na emu mehu ne ne. Se ekɔso de so de a ene na fine. Na nsɛm a ekɔso no enam nhyiamu bi a onum kohyia ye papa bi efe ne Nick Danso Abiam. Ene abrante wa bi a omu hwe omu ade omu ade kwa ye efe no Prince Ogoro ye wo fitachman ena enkrofo bi a na onum ka ho a onum nyina ka enkrofo onum na siese omoye ebronchempemfo ho na ho ena yese hunu obi a na yefe no yesi nyansapo ukoho bi afei yesase ohirba media opanyina obi ohirba media no na ono so ohobi afei Asantema UK Danso Abiam ebo wusu din se na woso ohobi na menua no nhyiamu ni nyina ena akwa tietie bi a ebire bi obeka wo Facebook so afo bi reto ya ono so yefe no wa hwan TV akwa tietie bi na enti a ma nipa bebere ebuafu obi efe no Ohimba Media nkudi mme ebuafu no ankasa ebia na obi nyantobo ase nkyirikire mu nti onti ase neti a asantefo bebere buafu kan hu se ye kasa ntemane a ye ade efe no twi kasa eno na ye kasa Old Boga TV na twi kasa no wodi bu ba ye ti ase wodi bu ni kira ye ti ase wodi kire nsemu a ye kira ase eni ti sa wo ka twi kasa kira santene a eya kire mu yi na ye nyina ye wo social media yi so anya se obi eni su bi obi ya wo so ana Gabon hene eba abonten ana wo hyase ebetoto ayampia na hyase ri nyina kofa esubinya se ye wura beka esubinya asem eyi hene eka ase nananom asodadae ana obetena Gabon hene betena onu ni simpi ketuwa bi so ana obeto ayampia ensem ahodo bibire adeche ye ana okọ wamfi eho ko gina okasa ye kensem pasa afei okaya kensem ade bia na obabonte be kansem okọ no okopra na okansem okọ no okopra na okansem ti Gabon hene ena oyinsate nkura gwachire empo bebo nkura bia baso se nkura na yade na mebisa se sabre ni mu nyina na sa ne yensu ade nsem nkoso na Gabon hene instigate nkura na obebo emrantie bia sabre no onum di asantefo atem to asantefo ho emebi kasa bia nya do sebia kunto sebia braw ochiame no na Danso Abiam na wo hene Danso Abiam sabre no na wo hene eno na nchen ebia ososo sabre no a enkrai ehya ase se wonum di nipa tabi ache yi me bon kompokom metia me kura me de abakwase bi nsemi ba ye efie mienu mu na ye okure etimpese mbisa se ahoto enim go asesem ene niema adi gu nipa ho fi ya sa domafo binom ene nkrofo bi a onma hye kutupa Gabon hene eyese wo kana abakwase ma kire bonofo ene mfa nkosi kofa asase wo nyina ba ye no na Danso Abiam na owo hene abra na ye sepe kotokohema no na wo hene abra na ye sepe kotokohene ni etimi kura de aboa toto kotokohene na chiame ho na onum Danso Abiam na owo hene na ma me chiro de enti Danso Abiam otu sa no motuye hwe ewiase bo ho se ojiji wonim e nsem bebere ho a wadwebe wo se wutu nyansa na mo so na adana ujimi atade ne hyew yetiga na ha asem ye course obi are tachimani asem tachima hene ye mu bi respect no sanse o ye kuni ye mu bi do tachima hene esanse obi ante na no kasa so o se kire kura bo show bi kutupa ye de ni ho adanse enti yakura yetimi fata tachima hema na ya bodo obaso
esan se obiale ni ho ya santini a sebi wode tachima hema akura ni ma ye fom da ye nye bi nso da esan se ente se won mu ntete na so agoroi akomni nchiremu kire se wotena tachima hemfie na watu amane eni nso ade asem asa ogoroi fe the prince yi beto de amane ahanta asem ani kaka bensam ne atwiatesem wa blanti betena waka na asefem danso abiam na wo hene na everyday bi ogoro iba bonten tatachima yifie etomane asanteman se wo si hoyi se wo ti hoyi na wo hene eno ntonkoda abera asanteman eko onman kasa asase na wodi enye kurotimi ekoye otumfo ne yire na ya dani yi na won mu dani won mani ana won mu ba me pese bibusa se ade e course ototo bo ade bo basis muno ebi etie rubber bi wo na rubber na so hye ho VIP basis muno muno toto obo papa glasses ni nyina danso abiam I was expecting it to come out said your person wo chese wo ye civil ka oba bonti be condemn that activity no ye course no wa kire se tachima hene ono otumfo ono yade baako na otumfo nua ketewa ne tachima hene wa ma bonten danso abiam wa mekasa wa nkahwe eno so betwa mu eni na enu ani nansa ena nkrofo bi eboa won mo ho sese kura wo na wo discard ma wo mu ese ane ogorosi yetutu nutuo ena obi a oye nyamra sem no ono sa koma na sika epe so ede share kutupa eni na enu ani nansa ena tachima traditional council betema bonten ebe ka se ai opame ohufo oto de bema na kane no ono mantimi anko ene de ono emerante no ono mo ntse kanefo sabre no ayoku ena tatima traditional council no musaye danso abiam na wo hene ni nyina na woni ho sa prince tu aso eto amane kasa twitwie ene nso ade kasa kankan kasa shebufuo kasa ebetimi am obi a chenkrante chane ni etia firi so ansa po no hunu se wotwa no wotena no waka danso abiam na wo hene doma hene baby obeduru biala Gabon hene baby obeduru bia agese oboye we say today na wo hene kwatwebrafo Gabon hene na wo danso abiam wo hene na so wona wo se ope wasomdwe ena wona wo sie danso abiam de mehu se wo sika bet nyansa ni mu no enie simple wakotachima hene ho na wako Gabon odikuru ho patapa dikuru wako no ho na wako His Supreme Imperial Royal Majesty otumfo se tutu nyamekase abebi kotoko hene the second wotimi nya akonya ko ne ho esasa abra bankranza no ofie de ye na ho ye nyasa okoko ne ho na wotimi nya akonya eko ne nkyene ne kasaya yentra bedwam ka se mene tachima hene akasa wo akokwa aketo esasa konwa bia won konwa ho mpanimfo daso abiam de ma me realize se sika ne de enam nananom etumi nti na obu nananom enhyehyeye nti wo bi na benyansa pa ya de wuni pa wuni bi wa hwiri nyansa te sakoko wa hwiri jonso aneti tachima wo traditional council na hunu so mba bonten ebe hye onomo ememu akutupa sane opam ohufo a woto ne bema ena Gabon de kuro patapa kobra ono so na konya no empanimfo wo ho ye fro wonom wonom e fro mo konwa mpanimfo onom nyina wo konwa ho saaso na Santimaya kingdom wo yi Santimaya kuro ba ko bia etena ho a onom wo mpanimfo onom akonwa ho eni ti se wo yi Asanteman seat no na agina ho a ono ko akura a parliament seat of 70 afi wonom so a parliament seat ni nyina wo mpanimfo mu nyina akonya ho so it is uncomparable and it is simple ampase wanchi bi wo ho a anasa ampase entawantawa bi wo ho ananiema bi kwaso a dazo abiam ofiri se
one more from a traditional leaders and a king with a kingdom. War akokwa aketo and also betina bedwom. Se wo siesi one mo ntamasem. Na epese ehu se na asem be na wo ho. Ana wo kotokohene woni ne kasa ye wo se besiesi. Kotokohene wo chiame. Achiame fo bebre na wo kotokohene fi. Ebie wo soso kotokohene o chidom o ankobia o jase o mare o bonkum o nifa o woni bebrebe ti se kotokohene pese woni asante mai kasa chiame wo ho ye obetimi ni afa chiame so na ni asante mai kasa se asante fo amuwo wiase amama nyina chiame se wo ka kire mo se fi ne koi mo obiala ntra babia enkasa anase emmowa anase encheche ana emboku kotokohene nim se woni obi biala ni asem na obi biala nya ne yonko no ye uncomparable esanse oye a monarch and imperial leader oye supreme leader by himself ya ohene bia oye gabon hene o woni so tan so o woni so makoma ko 70 ohene bi na wo so etachima hene na so omunyina konwa so danso abiam his imperial supreme royal majesty 24 tunya bekase abebi kotokohene wo no tachiman ehene parliament chief no won so makoma ko 70. So how dare you abrasa won ko me parliament chiefs na e form traditional areas no asante man yem fry traditional area ye fry the Asante kingdom so yenye traditional area na emu koye mu a the paramount chiefs na on mu nyina wo mu no and on mu equal traditional areas makoma ko 70. Ye ka bono ebunu east e di bi kura be ka ho still a do so se ni nyina and na wo tina wo fie na wasini ese wo ne his supreme imperial royal majesty otumfo se tutunya bekase abebi opem so kotokohene akasa ummu ade dan so abiam wo sika nso ya nkyere wonteteye wo wontimi ne otumfo nkasa so otumfo no kasa se ne nana no onkyere wo se kasa no kasa no fa kwatena bonten ne boni dindinye e won totofi wo mu ade won mu nipa na bibie no wo mubuo kwatena hokopɔ kotokohene din na bo ajingo abo gabon odikro patapa asu din efra ye wuradin wa bomusuo na abedane na wa bojia bone eyechi wade se odan so abia bo hu mfom so awaye eyechi wade esanse gabon patapa dikro kobra owo mpanifo no nkonya ho be me hu ni mpanyini betim ba kumpo ye wa babon sen abeka kire mamu a ene mrantie ne maba wa won mote media yi so edi atam eka nsem akase no empokura se munyai ne mu ye no na yi nyina yi nipa baako na wo tache mawe a wonua bo bia emu baako mpo chese won mu nyina ensem hu ne nsem bone ne nsem fo ne nsem kankan ne nsem fura ekoso on mo fuwa so na sampanyi na won konwa ho antumi anka hwea wo a won kan konwa no hofo no ena wo wabo amanie afrafre ntotofe watena ho na wo bo wo hene a ne so bi ni wiase edin ewa hemfo nketo ntem wa na kire wo saa amamne ne amane ne amamne no abra bobo afi tachima traditional council on ma babonte be kasai obi enu o kire se woni imperial supreme royal majesty wasem wonum tsira wonum simpie ewo tachima traditional council infie no asemu a traditional council no bebi o ma no kan ne se womuni wotumfo se tu nyamekasi ni asem womunua panyiro no na ne nua ketewa ne tachima hene ne po ofafu musa se ne nua tachima hene kwankranza ene yesi da bi oje alehwe it is imperial royal majesty create me fa pon defra wonum eches assemblency wonum ntem entidia na wusiesi no se wo bibi siesi a abrantie na no te wonche na wosaka am ye che no abrantie no ene gabon patapa kobra ena wasaka wo kasa na nim se panyina wotena fie ema mofra we nanka na ye ka nanka wefo a ye ka ne ka hobi
Mami sanka 7 from so ba kwa danso abiam ye ye nchiro. It sounds say we are Santi Monarch. You are not part of the councillors. You are not part of the people that could approach the king and talk to the king. Or hine before ye was sanyuma ye did do hina koma. So hine kasari wachia ye was sending ye tene for chia meso. So hine or pese wo ye bibia ye wo no mo da na di so or hine pese wo ye bibi. It wo ni any manners. So kwatena baby kase won his imperial royal majesty or 24 say to nyamekase akasa. Yantitu yi wuni bu danso abia. You have lost it all. Na me respect you pa. But as it is now, me mini onu wuni adwene e mobra. I can be me here ebeko wu umu. So I will never give you that respect again. Ebi wo so. Wo abranti a ye fra wo nyansapo. Me mante sa wo kasa bi. But abura bu dwuru ho na abranti ye no e fe no ogoro no. O course sem ko kabvigi. Danso abia ne gathering na wo ye no. Ani nsem hunu nhie mu no. Ya wo ye no. Sa bre na no ogoro no kasa wo de ne nsa bonkum. What one why say? But na prince and what one why say? Because at it in if you pem kukofu abusia panyin otena ho so bi atete no the prince ne tena ho sa akwa ye de ni bedi adehidie ye de betena adehifie na opese oye no ho dehie ene ye ma obi so afen ohin ba media so betena no so tena ho street eso hwe ogoro ne tena ho ana ote wo danso abiam ontimi anka nkyere ogoro se ogoro tena siye ontimi anka because wu ni ntete na ono ni bia wu hunu owie ya bra okasa no ode ne nsa bonkum en kasa na danso abiam ebo ni tininko ade na danso abiam wote ase e wode ogoro oka no se enye sadia mo kasa che sasantefo bronkase ne se so munim no mo ba bonte be kasa biwa danso abiam osasa ka kasa che ne se fansa no to ne kasa enti ne ya ba hase ebisiesia asem eti men kasa sa because kasa we sa kokofa bufu aba o ntumi anka afei wo nyansapo TV e wo so kan se bra e ba cho ye nyine ba hase e be hye na sumje tena se leja wonsa na wo tentre kasa che nipa no wo ntumi anka asante ma wiki wo ntumi anka wo hene ba media wo ntumi anka sa mo nye mema me wo me sa no me na bigina ho a e be dane brody because sa brantie no musu a wabɔ no ebi ma wi ase da sa brantie no entokwa a waka no ogoro no enya nwie kon ogoro untokwa a waka no I swear to God Almighty enya wi kon esanse enya obia ne kumantwi so obansele guase e boss yako it is time and when the time is due the time itself will determine the result. Ebie wususo abra ogoro ne kan asemi wo kokofu ebusia panyini prince nana prince nyako ohun se no sikasa aye no okasa se obanyansafo wo de ani die ma ne nana his imperial royal majesty otumfo se tunyame kese e kire se wono mu nyina be ma ya no asundwie kuruwa no a na obi amekasa ntia opemso amekasa ntia nkranzaman ehene a ono prince de oni ebufu bia wonimu ye nyine nipa baako okunyansane wohu de ade asante atwa na ofuruma wohu kukudruni wohu obi efe de bema no ne yonko bema kasema oka ne boso asem esoso oka na nidie kwa aso so ohuni good enya wie ye na efra wo mrante ohirba media so ohirba media bra na so be ka de wo kana minim onipa kwa na ohirba media or represent no because as far as I know me ka bakwasem you can't stop me and nobody can stop me. It's I say nanano na asoma me ja bakwasem yi ka nchirima meyira na me ka yeso na mutumi nti abo ni pam pem ama omu hunu nchi ehunu nton wonu bo ehunu mu nwia mo ma dia so biaba obu okro na okontokwa ibi eso bro be hunu seme ya gunani ene wajai nti adia sumdie ni asiesie bebiraba nti obia no fucking stop me. It can't even happen anyway. It's impese mi hunu ohimba media mi pese mi hunu wamu na represent wo mo who
are you representing? Because as far as I'm concerned, wo koho I have no idea say wo koho. Me Asantini, the ohe mi bia wa haya Asantini. Obi biala woye obi a nani abra wo kasa de o comment de oba so be kasa bi. We are all Asantes. Ena ye ni abre ne ye kasa. Eti ye mu hwan nanim sa wo ko represent obi o baby. You cannot represent anyone. And you do represent ye. Nana kokofu abusua panyini. Nana nyako prince and represent Asantemai because the kasa no represent Asantemai. I represent Sabu Jaya. Yes, you be Jai. Now so wo for Hinebe media very disappointed. What say media is so? Why you media you might be coverage a whole lot of stuff. And near my coverage you know you be. In fact, you be who near my hood will be no and I'm wo channel so. Abra wo ba ye no a obekasa no was ka obusa na danso abiam se na danso abiam abranti e fe the prince otwe mimini no it sounds as far as I'm concerned Asantemai ni tachimamai eni twaka bia ye bone kwaso anani ntokwa nti me pese me hunu ni enti a ogoro wote ha it sounds as far as I'm concerned what disrespect Asantemai eni tibiti bi ne nkasa ni etosumi no Gabon di kro patapa no wono ena ye asem ni mu nyina akotwebrafo ne fapem ono ni nipa bi eni ho no bi eni ho a wo free Gabon or represent Gabon odi kro patapa akobra ana Gabon odi kro patapa akobra na wo ye bro champion group ni leader no ono so oni ho de wo twa India flag no na woni ho copy and paste man na oni ho eti ono no a ono akotwe sanse wo nyina ba no you are the main problem no we so you should have asked wono kura she okatase se be kasa eti a wan kasa okuro masantefo na o ma wosika wono na kofa wenu nyina ha bloggers be kanfo nkrofo kofa wenu nyina ba ye se wan kofa ama na wenu nyina ni ho nti no no we pa Wo obusua ene evangelist comfort for su and obusuafo mote ne nka no ne semu a odi abai edian ana wo kafa ho comment section honum ne chere wadwen efa ne nsem no ho hanum Skeleton Man TV we see a talk for more ye the bebre which is way your first time one any abomodia subscribe me notification so keke all no send video bia ye the betumu no won some sabe kan when ye bia sure be dasi bebre